so babesom na enema enso akoyi de kan no Grand Lodge of Ghana ene Nana Atene Ekuapon ono ene Asantehene edi omonim na oma babesom kotoko hene ene ewo Adae emu eno da nchane a onumonyamfo Ralph Opoku edu sei oyemrahye bedwani ewo bekwai abaton peso no so Asante mantem ha ene one kotoko hene ebedi Adae na wasom na waje Otumfuo ensem enhira eno nso eda nchane a Krobia Asante kotoko boboko no metemba enche bia ene oko South Africa na okoji kruwa Toyota Cup no ebaye ene Awukudae ode bekyere boboko no ewura ayo Otumfuo sito babio na waje wonsem waje ne nsem nhira na wahese season ya omo ebekomu enima bekoyi ama onto hwemachi ha kotoko players no ene omo mpanyimfo na omo age omo dwa omo hwe no se yewura betrasia obetoro nsa afra omo na omo ede omo kruwa omo kwaje no South Africa no akwa akokyere Otumfuo osetutu ababio sede enim no Nana Kontopo ni afere hene ena odi omonim na omo aba abesumi kyere ono na da kotoko bobuko na no sesei ena yehwe no so beba na obiri boboko rantenenim ene Awukudae omo eba besum yewura na wama no Adae tochen eno nti we ene empanyufo ankronkra ni ku ahodo a yehwe no mu se Awukudae de toso nsia ewo afi mu no omo ebeba abesom na enema akoyi amayen anase amasantemai ene ntu bedru efie ha eyamamre ene amane enko a ena etwago Adae dru sei a empaibo ene nhira ene yesre eno nti kotoko hene ene wedi animu na wasre nhira firi nananom ho ede amasantemai se na beya yedwumadie bibia bia no ebekoso totin ewo Asante mantem ha eno nti yama obia akwaba na yama Adae tochen ha emensha hemfie Opimso Radio 104.7 ena yeguso a yesom moi yebehwe na yebetumi ne mpanyufo a ekabe obiom anase mpanyufo a omo eba besumi yebetumi ene ebi atwetwe enkomo na omo so kakra omo eka no omo ede ato yenim na wonso so wahunu bi eno nti wohwe aha kotoko boboku no ade a empanyufo a ene adwumayefo a ewo mu ena wohu omo yi se kapa omo ekwagiye ewo South Africa memo ene omo ede bekyere yewura enti wohwe omo mhye yellow na omo somo kotoko boboku no mu ena wohu omo no ena omo hye kokko no nyina so Krobia Asante kotoko metema omo players no ena omo tenase a omo hwe no mu se ebresem yewura eba omo ebeba na omo de cap na omo kwagiye no enso akyere kotoko hene eno ena wohwe ewo Opimso Radio live on Facebook pepepe ena edwobi koso eno achi no medical boman yese omo ebesom no ade a omo edoso inti obadru ha Presbyterian Church of Ghana Asante Presbytery emu mpanyimfo enso ewo ha wohwe me dia etwagu ya Clark ewo ha Reverend Samuel Adujamfi watenase ene empanyimfo nkae mahu emako se omo nso ewo ha na omo eboa abebo mpanyimfo chidom na enne osomim no omo nso de omo de aba enti presby asafo no empanyimfo eda no Asante mantem ha ena ohu ewo efide esoi eno echi no ena empanyimfo ahodo enso so ewa ha onom eba abesom ohwe live Opimso Radio on Facebook dwumadi no etwago live ena wohunu no okay enti wohwe empanyimfo a omo nso eti edimu hayi a bekwa imrahye bedwani onomnyamfo edusai
ono ne papanom ne n'abusuafoɔ ɛna atena se ɛnɛ ɛyɛ ade a ɔreba abɛsom. Okay, enti ɛnɛ no sɛdeɛ medical aka no mpanyinfoɔ ahodoɔ ɛwɔ ha a ɔmo ɛreba abɛsom. Maame ne lawyer ɛnkasa ɛyɛ Bekwai constituency member of parliament ɛnɛ ɔwɔ ha. Lawyer ɔdaroma ɔpemso radio ɔpemso TV so ne mo Adae touching na apombɔkɔ deɛ. Awadi adaroma apombɔkɔ misuma ma Adae touching kɛseɛ paa. Ɛnɛ waba ɔsom yi mu ɔdaroma deɛ na wobɛtumi ne akyɛ deɛ nti a ɔwɔ ha ɛnɛ awia yi. Deɛ di kan mɛda ase na makyia watiefoɔ nyinaa. Nokorɛ nnɛ amammerɛ mu no na amammerɛ kwan so no ɛnɛ yɛ Awukudae a ɛda yɛ anim a ɛnɛ Otumfuo tena ase. Na ne nyinaa mu no baabi a me nso mefiri ɔyɔkoni mefiri Kokofo ahemfie. Na deɛ di kan no yɛyɛ adwene sɛ ne yɛne Otumfuo ba abɛsom Awukudae yi. Na ne yɛtɔ so mmienu yɛto aba a Bekwai constituency foɔ ɛhyɛ me animuonyam a wɔde dwumadie kɛseɛ nso hyɛ me nsa. Na akwanya mmaeɛ a mɛtumi aba na mabɛda me ho adi akyerɛ yɛwura. Nti ɛnɛ mefa akwanya yi nso sɛ ɛkwan biara so no mɛba na mabɛkyia yɛwura na mene n'asom na deɛ ɛtɔ so bio mayi me ho adi akyerɛ no. Sɛ Bekwai mansini mu constituency no me ana sisiɛ mewɔ mmarahyɛbadwa mu a meko na de hyɛ ko ɛma wɔ m sɛdeɛ ɛbɛyɛ mpuntuo ɛbɛba ne de hyɛ abrabɔ mu a ɛwɔ Bekwai constituency. Na yɛ sɛ wie yɛ a wohu yɛn ɛnyɛ me nko ara na mebaeɛ. Bekwai constituency no ɛyɛ soronko yɛwɔ amanhene nson. Amanhene biara nso yi ne nam sini sɛ ɔmɛka yɛn ho ne yɛmɛkyia yɛwura. Party executives nso a yɛ chairman dan no ɔno nso ka ho na mea nso madɔfoɔ kakra ka ho asɛ ne yɛba ne abɛkyia yɛwura na yɛyi ho adi ne yɛasrɛ ne nhyira ɛne ne mpaebɔ. Yɛnim sɛ yɛwura ɛgu nsapa ma yɛ na dwumadie de asi yɛni so no yɛbɛkɔ nkan. Ɔdaroma Bekwai te sɛn wɔ first time a wakɔ mmarahyɛbadwa mu ni nneɛma te sɛn. Mɛtumi aka sɛ sɛnea yɛhu no yɛnte asɛmbɔne biara bɛsi nnɛ. Na Bekwai constituency sɛnea mɛde aka no mu nhyehyɛeɛ no ɛyɛ soronko. Sɛm broni bɛka sɛ dynamics no yɛ different. Ɛsiane sɛ ɛsisi ɔyɛ ɔman a yɛwɔ abrɛmpɔn edu mmienu anaa du mmiɛnsa. Yɛwɔ amanhene nson. Enti saa ɛdɔm yi anaa saa ahemfo yi na yɛaka yɛn ho abɔ mu a ɛwɔ sɛ wotumi di etie wɔn mo asɛm kɔs ɔhene biara ɛpere biribi aba ne kurom. Na wohwɛ nkuro ahodoɔ maako wɔ ha ne edunkono ɛna ɛwɔ constituency nim te ɛyɛ adwumaden. Bisam sɛ mu adwuma te sɛn a ɛyɛ adwumaden. Na menim sɛ me nso sɛnea mayɛ mogya mo no ɔsoro nim deɛ ɛbɛka ho na mede ahoɔden kakra ka ho na nananom nso gu nsapa ma me na ɔsoro nso dom me a menim sɛ ɔkɔn no mu ɔden no ɛnso ɛbɛyɛ mmerɛ. Mpanimfoɔ no bi abɛyɛ bi nea me papa bɛyɛ MP ɛkɔ ofiri hɔ yɛwuro sɛ wusu nso abɛyɛ bi ɔkɔ ɔnom de mpuntuo no bi aba deɛ aka ne sɛ me nso mɛtumi mapɛn so yi mɛtwe mpuntuo no bi ayɛ dɛn abɛka ho. Nea aka kakra yɛ nkuro nketewa no ɔnom akwan ɔnom sukuu kom ɔnom nkanea mu. Ekura kɛseɛ no mu deɛ mpanimfoɔ a ɛde mani mɛtumi aka sɛ ɔmo ayɛ bi ɛyɛ Bekwai township Anwea Kwantam hɔ woba Dɔmenase ɛne ne nkeka ho na Kokofo akwan ne deɛ yɛayɛ na wokɔ nkuro nketewa mu Kɛnsere Pampa so ɔmo akwan Subiri so Kɔkɔtoro kɔ ne yɛ Ɔgyasi kurom ɔmo akwan ɛna wokɔ Kyransa kyerɛ sɛ aka nkuro nketewa no mu ɛno ne adeɛ a me nso mede bɛsi m'ani so
say impuntu bia you wom say aban amma nanso ye say ye pre a yebenya bibi e de aba na ni nyina nso na ye oman ni nyina na mesre say omomfa mpai bonta akire ye ndisi aban ne wo so nanso omo aban na omo aban so aban aye aban ye Ghana nyina aban eno nche say me MP na me wo bekwaya omunja me mu eno de ye ni ono bekokoden ama de sefata bekwaya constituency nenso ye nsaka na oban nso apija Honorable Yeda Sepa. Nso me da wase kase pa na me juma pa mo ye ewura ne nwumadi akese a mo bɔ ho dawuro mamba ne din no drama no ne moya ade yemfa osoro kese inshira mo na menim sɛ dwumadi a mo ye no de enkan kɔ ne bɛba Asanteman mu nyinaa ye bɛda mo ase na ne de ye ba ne ne ewura abesom Awukudae na ye ye ho adi enso a kyerɛ no ne ama ewura nso aso ate sɛ ye dan no na abrebia nso no to ne nsa frɛ yɛn wiamu anadwo nsuo mu ye bɛba ne abetie ne soma opɛso ɔde soma yɛn ne yɛtu ho anamɔ ama impuntuo aba Asanteman mu ya Asanteman impuntuo nti na ne wahu ya ha na menim sɛ ɔsoro nso de na dom bɛdom yɛn ɛsɛ adeɛ nyinaa mu na yɛ ɔsoro ana ɛyɛ den enim ne yɛ wahyehya ama ne ma menim sɛ yɛ wɔ ahoɔden nanso ɔsoro de yɛbɛka ho a menim sɛ anamontu bi a yɛtu bia no yɛbɛka akoduru ama mpuntuo aba Asanteman mu meda mo ase pa nyame nhyira mo. Okay, enti bekwai mrashe bedwani lawyer Raf Adusa Ipoku ene na atwetwe nkomo no sɛ di kankan no Basra asafo no mpanyimfo wɔ ha immediate past chairperson Reverend Benson Safo Kantanka ɛwɔ ha ɛna former clerk nso wɔ ha ɛba ba cho asomdwe nkan nka onso apomba kɔde na me da Roma ɛyɛ ya ma nyina ho ade tɔkyen ene de wada Roma ye nim sɛ yɛta hu ha nanso na yɛ Awukudae den na wopɛ sɛ wo ne ɛkyɛ ne ampasa me ka nyira ne sɛ onyame ɛde yɛsi hɔ sɛ yɛmɔ mpaeɛ ma wiase yɛmɔ afoforo no mu hu Yesu Kristo na fe yɛnsom yɛman ɛno nti Revelation 21:24 sɛ daakye yɛkɔ heaven a yɛne ahemfo ɛna bɛkɔ enti yɛma na yɛntiantia ɛwɔ manhyia na yɛne ewura akyɛ nyame asɛm ne abɔ mpaeɛ nso asra hoɔden nso ɛde ama no na fe mmoa nso a wɔboa yɛn Basrefoɔ na nsɛnhyɛm kɛseɛ yɛ no tek yɛwura etu asafohene ɛma ɔbae ne nyinaa ho anigyeɛ ɛna yɛba ne yɛbɛda no aseɛ na afei yɛn nso yɛasra hoɔden de ama no sɛ ewura nso bɛnya asomdwe ne anigyeɛ na wɔtumi de asom Asanteman na Asanteman atrɛ na bi aka wiase afa na nyinaa enti yɛba sɛ yɛba yɛn nana abɛdi Adae papa yɛdase yɛase Reverend Benson Safo Kantanka na yɛne twetwe nkɔmmɔ no ma yɛnhwɛ ne mpanyimfo wɔ ha no bi nso ɛnkasa na okay nana wada Roma bro Opimso radio Opimso TV mema wada tɔkye na wapom bɔkɔ deɛ wapom bɔkɔ wada Roma da ho de kyerɛ yɛ ne ahwɛfo me din de Nana Bedi Ako Broja Sapon Agogoman he Nana Kwame Yɛkɔ Sapon ne dɔmpia hene ɛne me ɛne ma wada tɔkye wada Roma ebebisa sɛ wamane yo amamre mu no ɛne me ba sɛ me ne yɛwura ɛba na ya ba besom na adwumadie kakra amaye a me de boa Agogoman ne Asanteman ɛne wiase nyinaa efisɛ yɛwura ka sɛ den na ɛsɛ wɔyɛ amamre ne amane ebia mo de mo begya hɔ akɔ mo na yi kura mo ba den na woka kyerɛ mo afa amamre ne amane o de meka ne sɛ yɛwura de wɔsom no ana egu so a yɛsom no nti obi a ɔba yɛ bia no ebe follow protocol na wasom sɛ ɛfata na wanya amane na de wɔ nana wada Roma udin no biem Nana Bedi Ako Broja Sapon Agogoman he dɔmpia he ana yɛdase nso me da wase bebe enti Nana Bedi Ako Sapon ne akasa no maame ne Tuareg
Chamarak enjotwe nkomo na mimisa no chief memode tochen apomboko de ko me hoye pa mbacho udin nyina ne sen medini e Chief Mohammed Abubakar Tuareg for anemusini ewo Asantehene ene Ghana na wapomboko de me hoye pa ene ye Awukudae wamane ye wa ha medase we de Tuareg hene kese ewo Niger eye yewura nunua because see ade aye nua ana nhwemu bi wo ho a moye afi ana omoma ne krata bae ana yewura se minkosi na nan ewo Niger ho no ana mekoye na ade a omoye me de mekase mbaka ade abachi chese mihu de minka mene minkofo kakra me de koye no yani agia ma yenhu de yenka kura se de omo se gigi yeso se de yedi yewura di ni ekoye eni emane di a yewura edi maye na yedi ko ma no mini ajajajaja eni gie kwa nti yani agi bebre nti onu nso etu nkra edi maame se memfambre yewura eni enyama bi a odi maame se minso onu nso wonfambre memfa embre yewura odo kwan so nkabom kwan so kuriye any enuado inshallah eden na woka etwato ewo dwumadi mu de mi kato mi ka etwato ne se eneye Awukudae na Awukudae ye Adae bi a yewura edi every 40 days bia sa Awukudae we me hu se edi nkabom bebre ene ebre Asantehene eni Ghana man nti sa Awukudae we demba kan se embo madina setembia ye beta yewura chi ama nkabom eni asumde eni nkoso a wahwehwe di ma Ghana eni Asantehene eni Africa nyina no en wiye peyo inshallah madam asebebre nyame nhyira mo amen Chief Tuareg ena yene no akasa no nti wo hwe ha sanete nananom aba omo atena sen kakra se de enchepi na yewura enya aba abedru ha nti wo hwe benkum ehwe nifa nananom konyasofo age omo dwa kama amamre ni amane kwa so enchebia na yewura aba na Adae no ahyase ewo menhia kotokofi ha empanyfo no eda so anti yebekọ so atwetwe nkomo mira odaroma opimso radio opimso tv memo Adae tochi na wapomboko de bia boko na so me so me hoye pa odaroma da ho di kire me ne mahwefo okay me di na say kwa me na me business man me won cry ewe de me jam nua ohene wo agogo hene agogo dompia hene nana broja sapon me nua na me won cry na oba be adwumadi a wadane no kuro no so no enya adwuma keto akura tese odi surgeons bi ne doctors bi from America by ye adwumadi bi wo kuro no so a agency mu kura nipa tese o ma hwe o mo yare operation surgeon free surgery boy nyase keto a ene normal ne adoya a mo dan di wo kuro no so no ana o hye enti wono ano ti wanu adwene ho se adwumadi ne de otimi nkata so nti no otu na mo so oba no bedan de a kire ohene na enmunyam no no kwa ntimi je enmunyam no ode enmunyam no bre do ti kokoso enti ne ba ye beta na chi na ode dwumade na be kire ohene kase na ohene kase so de ni nhira ata na chi otimi nsani benkum ye ne nua panyini na na say miso efrem na na say enti na ebusua ba ko yeda mase yeah okay enti yene nananom ene mpanyimfo wa ha yegu so a ye twetwe enkomo sede ese na efata se ne medical ka no enchepi yewura beba na dwumadie no efrase enti afi ena wo hwe ne opimso radio opimso tv o Facebook ene YouTube
wobetumi abɛkan ha woba ahyɛ na wonua nso enya bi enhwɛ ene ye Awukudae nia ɛtɔ so nsia ɛwɔ afei mu ɛna nananom atena se a yɛde ɛho dwumadi ɛbrɛ wɔ no yɛbɛkɔ so atwetwe nkɔmmɔ na ɛbrɛ kwan da mu a yɛne mpanyimfo na atena se no bi enso ɛbɛkasa na sentia ɔmo ɛwɔ ha ɛne adwuma a ɔmo edi a ɛsɛ sɛ yɛhunu nyinaa no ɔmo ɛde ato yɛnim. Okay, enti nananom ahema no bi nso anana wadaroma o Opimso radio Opimso TV so mema Adae touching na wapombo kode Wadaroma no wadaroma kan bi kire wo nananom a yɛhwɛ yɛ ɛwɔ Facebook ɛne YouTube ɛne yɛ Awukudae a ɛtɔ so ensia yo de medentia koma me nananom nyinaa metia Opimso TV ahwefo nyinaa adaroma na ɛgya Awukudae enyina yɛbane ababa besom na ma Adae no so ayɛdɛ ɛyɛdɛ saa na yɛnananom wɔ setam bia ɔmo bɛn ha na ɔmo ti amanneɛ ne amanneɛ ɛna aboa yɛn nkyirima no na yɛbɛsa ka kyerɛ yɛnananom sɛ ɔmo mmɔmɔden no ɔmo ntwembɛn anyimfia na ɛnipa wɔ ha ɛbɛboa yɛn nkyirima no na wadaroma da ho de wudin ne wudi yo wadaroma na akua free otoso mensa amafo manima na bibeja MP obeda yewrase yo enti amwafo mahima ena yenna twetwen ane na yenka binka wadaroma amwafo te sen ne ma akosen wadaroma bibia ekos kama bibia ekos pese utu emebunofo titiri mabawa a wasi so eden na eso hunu eden na wose wote senya wonsi mo wa mabrabo na enkoye e wa mamre ne amane kwan so ebi na bi ka ni se ene yemrantie ne baba wo munsua de titiri krafa amane ne amane no wo munsua de okay nti nanago hema ena oba no aha ono ena oba abetna se ewo dwumadie ase no nti yegu so a ewo ha yetwetwe enkomo aha nana wadaroma to so maye de na me kan se yemrantie ne mama wa no se omunsua de wo se tembia no omusua amane ne amamre no omode bo omobra se ni nyina koye enioma foforo bia piachi ewo dwumadie ase ena yene no atwetwe enkomo yi yeda so a wo menhia kotokofie Adae a etoso ensia ena yegu so a yede ebremo no ye hwese nka ebenya kwan na ene empanyufo a atena se bi atwetwe enkomo ewo dwumadie asenti amanhema ene empanyufo nananom ena wonom atena se ewo eye menhia ahemfie no Opimso radio Opimso TV ekoswa na yasom Asantehene eno nti oba Facebook a like page no share na unuanom enso enya bi enhwe na bibia enkoye ema yen nananom wa ha yebekoso na ya hwe se ibetumi ne onom atwetwe enkomo baako mienu bia na dwumadie no enso so etumi akoso kama pa. Okay, you nana wadaroma bro Opimso radio Opimso TV so ena yewe yenhwe na yene omo enkasa opanyi wadaroma. Okay, yo okay enti ya twetwe nkomo kakra ya twetwe nkomo kakra ewo Opimso 104.7 na ya hwe nia ekoso na empanyufo a omatranse nyina no yade omoba besom enedai emu eno nti ye no mbekasa na omo abo amane kakra ede akyerɛ yen na onso ahunu nia ekoso
ene sentia ene ewie owo menhia ahemfie na omo akasa kakra ede akyerɛ yɛn nti wɔn kyeame ɛɛba ae wɔn kyeame ɛɛba ɔba ɔbɛbɔ yɛn mu senti a ɛnɛ mpanyinfoɔ yi ɛwɔ efia ha na yɛn nso so yɛate bi nti yo nana okay wadaro meburu ɔpemso radio ɔpemso tv na dane wɔn ho ma yɛn na yɛnhwɛ ɛyi mu ɛnɛ wone mpanyinfoɔ yi ɛna ɛwɔ ha wadaro ma ɔmo yɛ hemfoɔ na deɛ ntina mo ha ɛnyɛ bɔne ne yɛba ha ɛnɛ na yɛate sɛ sɛbe ɔpemsoɔ Awukudae na sɛbe yɛntumi ntena nkran ka sɛ odi ne Awukudae yɛmma ɛyɛ Ghana ha nyinaa lodge fo mpanyinfo wɔ ha a wɔn president a wɔn nsa kan no foforo ɛyɛ Dr. Note Omabo ɔno na ɔsan yɛ akuapem amonokrom akyempem hene ɔsan yɛ mpunto hene of akuapem ɔne Commander Buta ɛna Captain Buta ɛna factoms na wɔn kyerɛkyerɛ wɔn na agya yɛahwɛfoɔ ehu na wɔn yie president no ɛne deɛ hin ɔne Grand Master okay na ne ding baako nso na Awukusachi na hindi ne ɛna Captain Buta ɛna owura dapa na ne mpanyinfo yɛ kan sɛbi na kwamina bonsu wɔn yɛ na papa ɔte yɛ yi wɔn nyinaa yɛ lodge fo mpanyinfo a sɛbi Ghana ha lodge no wɔn de si wɔn mɛti so nti mpanyin ka wɔn ti bom wɔn sɛ saa mpanyin mɛsi wɔn nyinaa nan mu na wɔn mɛkyia ɔpemsoɔ nti sɛ yɛfi nkran ne yɛba ya na yɛ nante se a ne sɛ yɛba ne abɛboa ɔpemso ɛyɛ na Asantehene ɔte kɔkɔɔ so yɛbɛboa no na wadi ne Adae no ne yɛsan de wɔn ne Ghana lodge president foforɔ wɔnya no de na kyerɛ nti yɛnante sɛ ne ho yɛda mo ase mama kɔ aba yɛda mo ase nti yɛne mpanyinfoɔ nso atwetwe nkɔmmɔ wie deɛ yɛbɛhwɛ na yɛatoa so ɛnkyɛ pii na yɛwura aba onya ba pɛ na kyerɛ sɛ dwumadie no ɛyɛ ade a ɛyɛ ade a ɔba pɛ na kyerɛ sɛ dwumadie no ɛyɛ ade a ɛbɛfiri aseɛ nananom wɔ ha yɛbɛhwɛ na wɔn nso aka baako mmienu bi ɛde akyerɛ yɛn afutuo mu ɛne asuade a ɛwɔ mu nhyira ɛwɔ mu na ɔnom adaroma ɔmasrɛ bibi ama yɛne yɛahwɛfoɔ nana wadaroma ɔpemso radio ɔpemso tv so ne mema wada ɛtɔkye adansie wadaroma da ho adi kyerɛ me ne mahwɛfoɔ wadaroma frɛ me nana bɛdi ako apɛ ampam frɛmpɔn atwemafoɔ asɛhene atwemafoɔ asɛhene ne yɛne no ɛkasɛ nana wadaroma ɛne yɛ Adae den na yɛbɛtumi asua firi mu ɔmo hwɛ ne a ɔmo nim Adae ɔmo hwɛ ne a ɔmo nim deɛ ɛwɔ mu den na wobɛtumi aka kyerɛ yo ɛnɛ yɛ wokan Adae ɛnɛ yɛ Awukudae yɛwɔ akwasidae ne yɛwɔ Awukudae ɛnɛ deɛ ɛyɛ Awukudae ti yɛasom yɛ mpɛsua so awie mɛfa nsɛ baabi a yɛdi hene no yɛasom awie ɛna yɛbɛboa na yɛwura yɛbɛsom yɛwura ɛyɛ Awukudae ti ha na yɛwura Asantehene odi na Awukudae ayɛ amammerɛ ne amanneɛ wadaroma tu yɛahwɛfoɔfo mmɛbono ne mmabaawa a ɔmo ba den na wɔka kyerɛ ɔmo fa Asante amammerɛ ne amanneɛ yo wodeɛ medeɛ meya me kurom yɛ mfa to ho ɛnɛ anɔpɛ me hɔ na mete sɛ ahoho bi aba m'akyi ɔmbaeɛ a ɛnna nsɛm bebree nam sɛ nam nti munim sɛ nɛ yɛ Awukudae ɔmo si boo nana yɛnim nti deɛ mɛka kyerɛ ɛnɛ ma ne sɛ ɔmo yɛnsua Asante amammerɛ ne namanneɛ yɛhunu sɛ Awukudae ba ɛdaduanan ɛtɔ so mmienu mɛka nsɛ buroni bɛka nsɛ 42 days saa na akwasidae so ɛba sɛ ɛnɛ yi a ɛsi ɛnɛ Awukudae ne 42 days bɛsa yɛ Awukudae bio saa na akwasidae so nti yɛnsua amammerɛ ne amanneɛ bisɛ wansua a ɛbɛduru baabi no na wonim baabi a wogyina ne baabi a wokɔ bisɛ ɔyɛ Asantehene deɛ sɛ ɔmo asante sɛm yɛ dɛ ɛhia wo nana yɛda ase nti nananom ɛwɔ ha ne ɔmo twetwe nkɔmmɔ nkakra deɛ aduru yi deɛ ɛnkyɛ pii na deɛ adeɛ wɔ no kurowura kɔtɔkɔhene tumfo setu ababio
na oba abetena se na mesan so esi so bi ma omo enne woni a ye hwe ni mu se oba abesom no ebi Grand Lodge of Ghana a nana atene ekuapon a ya atene hene edi omonim no ene ono ena ode omo eba afi onimunyamfo Raf edu se poku ye mrahye bedwani obekwa ya batom person so ono so eba abesom Krobia Asante Kotoko Metemba Otumfuo ne football club omo ko South Africa omo ko jin kunima botre ebai enne omo edeba abesom enne omo nso ewo ha afei omo banu bi enso ya Asantewa girls association old girls association omo nso so ewo ha inti yade a ya Asantewa old girls almost babesom efia kobi sewa ampem girls senior high school mpanyimfo almost yehwe omo enim ewo ha afi Presbyterian Church of Ghana Asante Presbytery almost so eba abesom Tuareg Tamajak Buzu omo ewo ha omo ebesom Madam Victoria Ewua Mensa and Co Kane Ghana Education Service de na oda omo kita udi ano ono so ene ne mpanyimfo ha omo eba na omo abesom intene eyamamre eyamane enko nananom omo ahu ayefe papa a omo eba abesom afi adihye abrempon ene ahemanom onum nyina ewo ha omo eba abesom aha eyopimso 104.7 mensha hemfie ena yewo aha kroya so ena dwumadie ewo asonfo ni bi wo ha ma menhwe na meni menuan enzo so enkasa aha ofesa ka bibi okay yo okay ma nana okay omo ewa hanemum mamini brani nkasa na ono so yenhwe na odawru mebru opimso radio opimso tv mema wade touchina apum adento sika so yapomu ye na monso yenso ye ho ye papa obibe bisa se ene ye ade Awukudae monso so mo asede wo mu enisen Adae mebru ene ye Awukudae na ye abrafo ye boye wura ho ban ya sede ne se ye behwe ne atoto ne mayi opim se wura beba na se bi ebru ene na bom adi Adae amasomdwe ne ahoto aba ne senti ne wo ha sabri enti abrafo a omo na ebo kotoko hene ho ban aha omo ewo ha ede na wo ka twato de make twato ne se ye ka se Awukudae ni yedi a anya bone so se bi ebru ti se de Christopher akohia so ndem no mo bompaye yenso ye ne nananom hia ne ye bisa ye ho ne ye didi ye ho nkomo ne ahwese sai na ukuro mu niema siko eniema nkoyi a odi tue wura ni mu a na odi yi atoyi ne senti na ma ye hia mu na se bi eburu ye ho ne didi ye ho nkomo se de obrani kum ni pakofia do twum firi konkori adum konkori aduru hanne ne ye somu sa pepepe ne ye no dasi eburu dasi epiafo dasi eburu enti kotoko hene brani ba ko na mene no atwetwe enkomo no afi yensi fom na empanyifo a omo so aba no yene ebi entwetwe enkomo na de omo so ewo ka no omo emfa okay emfa ento yenim I mean press before entwetwe enkomo Reverend Samuel Edu Jamfi Presbytery Clerk ma membisa no ensemba ko me no bi me ne papa kantan kan di kan kasa de na so ma memra won so ho na ka bibi e kire yen ene eye Awukudae waka di ntiam wo ha Christosum ne nananom de no ni twaka no ne sen di ntiam na mo ha bacho medase asonwenka ahwefo ne atiefo nyina ene eye Awukudae
na sɛ deɛ sinima Asante Presbytery ɛne manhyia ɛnnɛ yɛn nso yɛ ba ne yɛaba abɛsom na ne titiri no yɛaba abɛda ɔpemso ase 11 July yɛyɛ program wɔ creator KNUST Otumfuo ɛsoma Asantehene ɛma ne bɛgyina n'anim na ɔbɛyɛ adwuma no fɛfɛɛfɛ nti yɛn chairperson Reverend Samuel Ahima yɛboa asoma yɛ ne mpanimfoɔ yi sɛ yɛmmra yɛde asɛda ama Nyame ne mu yɛmmra mɛhyira Otumfuo nti no ne botaeɛ ntira yɛwɔ ha ɛne ma yɛnhwɛ sesei basra asafo no yɛho sɛ mo ne nananom mo ntam nkitahodie no ɛmu ayere paa ɛno no ɛfiri hen deɛ nti na afei dɛ sesei deɛ yɛhu mo ne nananom sɛ adeɛ baako yi mepɛ sɛ Bible mu yɛbɔ ɔhene bi din te sɛ ɔhene Saul yɛbɔ ɔhene David yɛbɔ ɔhene Solomon ɔmo nyinaa di ɔmo hene ɛnom san som Nyankopɔn ɔhema Esther nti sɛ yɛaka ahemfo ɛne ahema ɛwɔ Asante mantami mu yɛabom a bosome mmiɛnsa ne mu na moderator bɛpa ho ntoma Royal Fellowship nti wotie me anaa wohwɛ me na ayɛ presbyni a wobɛtumi ade hene na ɛsi a wobɛtumi ade hema na wobɛtumi asom Onyankopɔn so ɛfiri sɛ leadership is very critical in our Christian life nti si a yɛne nanam nyinaa yɛaka abɔ mu a yɛhyia ɛberɛ no berɛ no yɛwɔ ESR director wɔ ha yɛwɔ Asomase Mansin Sɔfo Swami Mansin Sɔfo ɔno nso ɛwɔ ha yaba si a yɛni ahemfo ne ahema nyinaa yɛbom ne yɛde aseda ɛma Nyankopɔn Bible sɛ deɛ ɛyɛ a yɛhyɛ Nyame animuonyam biara no ɛho ɛwɔ ɛmfaso paso yɛda wase papa yɛda ase paa thank you Asante Presbytery Clerk ɛna ɛne no twetwe nkɔmmɔ no nananom bi wɔ ha nana wɔdaworo maburu ɔpemso radio ɔpemso TV mpatwɛ udin Iframe na gyina ana mpam asubɔnten nana wɔdaworo ma den na wopɛ sɛ wɔka foto bi wɔ hɔ ɛden na wopɛ sɛ wɔka kyerɛ yɛne ahwɛfo pɛ sɛ yɛka no sɛ yɛn nyinaa yɛnɛ Awukudae yɛwura nana Asantehene yɛba ne yɛbɛsom nam sɛ presby sɛdeɛ yɛsɔfo kaeɛ no ahemfo ne ahema ɛwɔ Asante Presbytery nyinaa yɛn nyinaa yɛka yɛn ho abom sɛ nipa baako ɛne nti ɛnɛ yɛ Awukudae no Otumfuo ɛma nana Asantehene ɛba yɛ program ɛbɛsi nanan nti ɛnɛ ne ɛda yɛbɛda ase nti na ama yɛba ha no nti yɛda wopem so ase sɛ ɔma yɛ program no yɛ grabɛhwɛ ɛno nti na ɛnɛ yɛwɔ ha a yɛbɛda ase nana yɛda ase nti yɛne mpanyinfoɔ akasa awie ma yɛnhwɛ kɔtɔkɔfoɔ no ɛwɔ ha ɔmo atena ase ma menhwɛ na me ne players no bi ɛnkasa me ne players no bi ɛnkasa na membisa ɔmo how they feel after winning the Toyota Cup. Okay, let me go to you. Okay. Memra how? Okay. Okay, Entino. All right, Matthias, Nanka Pesa, ne players no Casane Momono. It's some protocol, almost say yen train so answer. Na yene a year omo empenyu for na say train omo empenyu for no. Na Leomo Ebekambiano. And so, if a movie enunti, de Uhinano, Omoa, and onum eba abesum, ewo, and Jumedi emu. Enchebia na ohene ebetnasia otnasia osomno ebifrasie na sha ewo hobiano eno so yede ato monument. We are live on Opimso 104.7 ewo menshia ahimfie Facebook Opimso radio ana YouTube no enso Opimso TV ena o hwe no woni soyi yeda so a ene ye wa hakosi se osomno ebeko awieye na deɛ mu bia no yɛde yɛne mo nso akyɛ kama ɛwɔ ɛnnɛ dwumadie emu ma menkɔ ha ɛm sɛ mpanyinfoɔ no bi ɛwɔ ha na mehwɛ sɛ mɛtumi ɛne baako mmienu bi ɛnso atwetwe nkɔmmɔ a okay nti Madam Pacho
Ahaya Opimso Radio Opimso TV. Menshia ahimfie ene ye Awukudae me wa de tochi na wapom tisen. Yankopon adom me hoye na so ya. Me nso me ho ye pa. Odaromada ho di e kire yen. Pacho me din di Vera Hall. Me ye constituency women's organizer e wo Bekwan. Inti Bekwai constituency women's organizer NPP and wa hamigide say lawyer ntina obai. Sa pepepe. Ene Awukudae nti na yewura ye lawyer Rafupo Kwadu say honorable ojire ma amanfo aye wa Asante Bekwan opese oba na obechia otikoko so ye nana Otumfuo si ye ba say ye ba bebo nya chidom na aye fefefe Na Bekwai NPP hot sen ne mate sen. o Nyankopon adom Bekwan NPP eye boko. In fact NPP party ni nyina nyame adom bibia eye boko said de muhu ye nansen ya yekoye ye conference ba muhu se bibia de da na akwanso ti bibia ye boko Ye da papa. Madam Wasipa. Okay. Enti NPP women's organizer ye Bekwai constituency eno no. Me maame no nso wa ha. Maame wadaro mabro Opimso Radio Opimso TV so ni ene ye Awukudae me ma wade tochi na wapom tisen. Nyadumo me ho ye. Maame da ho di kire yen ayefefo. Ye frɛ me maame Fosua. Maame Fosua a wo hin na ene wo ne hinfo na wa ha. Ohina na. Maame ne na Kosua Kunedu a eye me da ya ni gya ne kwan. Nti bi na Otumfuo. Ti na ne ba besom. Inti adehye a ene onoma ebeson bi ena yehu omui maame mpacho so me papa ne Otumfuo ne mma ne ne nananom ne ye wa ha ene ya Adae ye ba ne ba ba besum se mo bibia boko de ye da nananom ase ene dei ene eye Adae Awukudae ena ye di ahye nananom animonyam enti afi ena wo hwe ne a ye live ewo Opimso Radio ene Opimso TV empanyefo atena si nana wadaro mebru Opimso Radio so ne na abombo kode o minua na ho de kire ne ahwefo wadaro ma free emowre kode emowre achiame panyini ene ye Awukudae wamane na ene matisen meda ahwefo ase eye na no blanda na yewura ma emowre ehene be swaye ntina ye Awukudae na wo se ye ne ba ne ye bebo ne chidom na ye besum ene ntina ye ba ha nei ye ne yewura bedi Awukudae no enti mowre hene ene ne mpanyefo nso wa ha a omo ba bedi Adae Awukudae amano akoso kama enana mpacho da sepa miso da yo enti de wo hu nyina no eye nananom ne mpanyefo a enti okay kai pese ne nana kakra se kwan da ho a modawroma okay enti nana mure hene ewa ha ma me hwe se okay yo mesre yo okay nti medema atakora na watoa so kotokofo ha ya oye sports journalist de obehwe na oni omo atwetwe nkomo ne mpanyufo a edi team na chi eba nti atakora betoa so ye mo akwaba e de ba Opimso TV on YouTube ene eye Awukudae na ene Awukudae a etoso ensia ewo afinim no
ɛna Kumasi Asante Kotoko Kumasi Asante Kotoko yɛbɛkae a n'ano memeneda ɔmutu kwan ɛkɔ South Africa Durban ɛne Kaizer Chiefs ɛkɔsii akan na agokansie no ɛkɔ awie no Kumasi Asante Kotoko ɛne Kaizer Chiefs ɛbɔ ɛtipɛnko a obia ɛntimi amfa atena anto ne yɔnko atenam na ɛkɔbaa sɛ ɛwɔ sɛ yɛde akuturukubɔ penalties ɛhyehyɛ so na yehu deɛ obetimi awini afiwei Toyota Cup a ɛkɔ so ɛwɔ Durban South Africa na nyame encha deɛ Kumasi Asante Kotoko ansa na ɔmo bɛfiri ɔman nim na ɔmo atu ɔmo atese afiri asanteman mu ɛkyerɛ Ghana man mu ha no ɔmo bae ɛbɛgye yewura nsɛm enhyira ɛma yewura ɛsrɛ sɛ kwa ɔmo kɔ no ɔmo mfa nkunimdie ɛna embra asanteman mu na kyɛ sɛ kwa ɔmo kɔ no atwa sɛ ɔmo de nkunimdie a ɛyɛ kuruwa efiri South Africa ɛbra ɛbɛkyerɛ yewura mene ɔka sɛ yewura wuram a ɔde ɛba bɛtena se sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnɛ deɛ wɔhɔ biara no yɛbɛnya efiri Kumasi efikesiem Asante Kotoko efie na yɛtimi ehunu deɛ ɛkɔ nti mene ɔka sɛ yewura ewuram nti ɛwɔ sɛ yɛsɔre na yɛhwɛ na yɛhwɛ deɛ ɛkɔ nti mene ɔka sɛ yewura ewuram a watena se nti ha ɛyɛ Kumasi Asante Kotoko fie menhyia ahemfie a Kumasi Asante Kotoko team no ɛde kuruwa ɔmogɔgye ɛwɔ South Africa Durban ɔmode ba bɛkyerɛ yewura ɛnɛ Awukudae a ɛtɔ so 9 ɛwɔ afi no mu nti Kumasi Asante Kotoko team no ɛne wɔn akyitafoɔ ne nsɛntwerɛfoɔ ɛna ɔmawura mu a ɔmode kuruwa a ɔmogɔgyeeɛ ɛwɔ South Africa between ɔmo Kaizer Chiefs ɛhyehyɛ so nti yewura wuram a sabre yɛtoa so na yɛdi Awukudae a ɛtɔ so 9 ɛwɔ afi no mu nti Kumasi Asante Kotoko ɛnɛ ɔmo de kuruwa no ɛba bɛkyerɛ yewura ɛwɔ Kumasi Asante Kotoko fie yɛmo akwaba ɛde ba Otumfuo live on YouTube Otumfuo radio on YouTube aha ɛyɛ Kumasi Asante Kotoko menhyia ahemfie yes nti yewura atena se a yɛhwɛ no mu na yɛtimi ahyehyɛ so Kumasi Asante Kotoko ɛde kuruwa ɔmogɔgyeeɛ ɛwɔ South Africa Durban ɛba bɛkyerɛ yewura Otumfuo Otumfuo osetutu esan sɛ ɔmokɔyɛ no ɔmo nsa na ɔmokɔ no ɔmokɔsrɛ yewura nsɛm hyira ansa na ɔmo firi ɔman mu Ghana ha nti sɛ nkunimdi aba a etwa sɛ ɔmo de kuruwa no ɛbɛkyerɛ yewura sɛ kuruwa a ɔmo ne Kaizer Chiefs ekusi akan ɛwɔ South Africa no ɛno ɛna ɔmo de ba bɛkyerɛ yewura ɛnɛ Awukudae a ɛtɔ so 9 ɛwɔ afi no
Akuma to Jeffrey Akumia said Akumia tell you that done boss smelting queen. What shall you the other out in Pomo someone? Wanono. Otutuko bosue. Tutuko bosue. Wo setu. Watutu de nchira. Kwabo wasa. Wodum fete ne wadam fete ne frede frete. Wana beti medina nablu wa beti nopa. Hawo kwa de chentokwa. Wana beti mejo setu. Kudumanim. Agwede nship manopa. Ojenu abadenden. Nansi nkomo yenje nu osetu. Osetu openyini a openyini surowo o kan frafra. Waruno okunji aje osetu tu awode ho. Osetu wo de won srade o na okunji ade. Okunji tuyo jisikan aje aba. Osaji kuro. Osetu yankaw waya sada. Saji awoho. Una chese mozongo. Achisa mozongo. Achi Fantino town, achi Langranga. Bibinti, na Santino town, South to us. Now you man, you or Chabre, I am and Shia, Santa Maria Beshao, and you Santa Mao. Say to Bibiti and Kang, the watch also, and sound so quaco, when quite idea tourist kind of call. When I could tell us so many books, come from Fra. Yeah, go on, Gusi. Was it I was watch more champ on you. Oh, say to I see why one wow. Wanono. Nyansa bo for open so say tutu awade ne ho. Una di kwasu ya obo kasem. Wo say tu. Uni prem ya dom. Uni anyini mu hene. Uni obi kwanfo anache. Awade pane penu abe odua bode edua apemne adana etwa ne wa me de yadwa ne di kokon sante no yanko no wona akonko de ne kum ni pa dua konkono ansa na wuja chechire sante man wo setu wona tete buankoma dameti ankoma wona hwima kwanfo aye kom hwim di ni nsam dawuro no wasayi na hwe ase na nkran de dua wowoi na nso nsensan wa mu wowoi esura bodwese nanso abojise woi ebetu anintonwi sebio amaninya ana ntankase ne de duache na asam ne kwade santama na de mfamfiri sasa bo nsam so ye nchene bakwa ne pese de sani obo ade nyankopon obo soro bo asase abo wo sa adwene papa na susu papa sebio unim tirim fita asa nwura